Sebetrase ni buku ada yewa betrase ama mampanyimfo abamu mpanyimfo nyina bechia no le yawada ewia donko ebeya wufu som ewo park ya so e de jabe wa kwan sada no ayani brida sada no sabia brau Asantehemaa ebeyetin dano obia mieni so obia ko babia ejina bejabu akwan la najo no ye de abeko bem bantuma anajo no ye nsia nipa ye nsia obia wa odo ho baba de no wa wasemwa dajo no da so no the double copper mine. See you yourself out to second Santiman. Opia, Waya, Hopoa. I say, Nana Mahimfo, Sabre, Omo, Usua, Omo, Eba, Jam, here you, Nana, say to Abbey option so, na a pre-corona, so Nana Conforce, so, Ewo Fan, Romusu, Edi, Aguri, Tizzy Bema, Chua could be a Bema no, Santana Bema, Chua could be Anna, who can good, Bemana, Ebana, Ebome, Louis, Nana, Banye, the Babanye, my ti nana no mahemfo nkwaza hene na atwa mu yi nkwaza hene ne ne hema ne te ho no ti nana no atrankonya opem so yewura no no na yewura so etonyom kwasi afo ya kwasi afo asante iduru bebi se ya titibi o bebi ka titibi bi kire amamre ne amane iduru bebi se ya na ye de agu na akwam na ebre asante benya fa hodie no nipa bia eye wo mu sebe edom na no mo pese omu yi asante ebo ho no enu ti na nananom esu aisa enwum bi ti sa didi atem no ti duru wan tese ye kire omo ye nananom asante edom no se ye die etimi ade ho na wo mo maka kire no na mobonti yewura opem so ni ata akokọ na ni abere se krodom sempre dia sabamu wu a wo faade a fani bum amu wa o chaade a o che no asesisi oduma kuma wu a sempre dia sa okitaade a enkwa entime nyie aye yewura bone wodi na wu wa ma yewura de diku abone yam ma yewura de nsa hwene debre befam ma yewura
eti edusio ama yewura tempenten kwa enne yawo yi nuti ohwa yewura ani abriye pa yewura ani abriye na dɔfo so ebeja yewura ha hwɛ nanu ma bosomfo na eba ya omo ebe chia yewura ebe ma yewura tirimpa ebe ma yewura se bredua sada kana ebe hye yewura den se yewura etimi aboa ama dwumadie a ekoso yi etimi dru bembe so no eche se omo dia yeyi na ade ema yewura etimi nua jebre na hwɛ ha so ya Asantehemaa asorefo na se bredua omo soso no eba ya omo de omo ni munyam betae eye dwumadie na yedie na chi ti o hwɛ omo nwom na ye boss and ma we fi so be subscribe na be share we like e dey ama Anhwere TV ti ha so a wo hwe ya ban mu mpanyimfo a nukreni na omo so si akan ni mu a omo ba abeboa yewura na se tutu abebio opemso ama dwumadie no akoso to ha ya ban mu mpanyimfo a omo guso a omo so no eba abeboa yewura na so no hwa etwa guo no ba mpanyimfo no so ya ade yi mo ba ma na ye fe yewura MPP NDC CPP obia bi na guso a etwa guo ti ha se so yewura na ohe akoso so na no so obey na so ye bono yoyoyo na ye bonu si a o etwa guo na ebreko na so abemu panyifo na meka no omo manwie ti hwa a omo so funi na guso a etwa guo a omo so saso a omo bechia yewura ti ha so ye nananom akofo ni abosofo a omo so sebre asa mo bedi akan ni besi tiriso bedi dwuma soronko de man na se tutu abebi opemso omo so na etwa guo no nana afriye konfo ye ogina ho ye a ohyefu gu ne frena na afriye die odi kosua ebo de tirim so ye frena nana kwaku apia na afriye apai na ya no odane ye antena mu edua no na afriye no ono no ti nana apia so na no so etwa gu ane bosoma ye frena apomasu na aba jataba obo se be breduasa yo siesie no ho fa ne ho afade a ohunu ti abusua me so jibre ne hwe maninsi e ma wore mfi so be subscribe wo be share na wo be like e de amaye Di kakak na
Asi social media nek dan so abiam so ne kwa kochia yura na ha so ye na hema himfie na inuanom akyeremade fo so airport fonto from kai asante se asante so ahwerade abrebia no Asantehemaa mu se unipa oye obrempon ohema wu a ikane no ne esi ntumpan so ma nipa hunu se brichie bi abo te no na hu a enuan mu so eyo fe hase so enuanom abonten omoso sakete yahemfo ne yempanyimfo ayahemfo ani mpanyimfo ebaaye omoso sak atoa ewo ho a chese so wani etwa egusuo no firi ho a na ye mampanyi kufo mampanyi dada kufo so na ebechia Asantehemaa bo ni nsem ema no an fise wasom Ghana man eye eno firi ho a sense ebreniti video no ye twa na ye se twa ya police for IGPs ne inspectors a Ghana for police for mpanyimfo omoso ebeche rent o mampanyi kufo ne a police for mpanyimfo na sabre na omochia yura na setutu abibi opem so ahwa etwa edi egu no nti chese eye no na enye fedi agoro yahema fo ma mpanyimfo a se mpanyasa omunim na Asantehemaa abibi opem so moso so nyina be ma enua ewura dakra akọ be ma ewura dakra frise sempraduasa de aba no ehu na areho so yi frise de ne chichire oman nas Asantehemaa a ne chichire oman no ono na hwede sempraduasa eniema esifa ekodema ewura koso ewura ne no na chichire Asantehemaa no so edikan eja ewura no ti ahumti ha nyina jese police for ne ma mpanyimfo no bia echia yura ti hase so nanom akonfo so eni di agoro no ti kutwa kakra ye twa kakra de rem konfo ye bisa ne dine no ese friend konfo usua konfo usua konfo bra usua sana nana ye sine di je ho fe ye pa hwe oba na ha
wotwa ne ho nananom de ne yɛ adwuma awie bere mu an kyerɛ sɛ nana ne ho ɔfa yie nti abusua dwumadie na ɛkɔ so no deɛ ɛsɛ wani na ɛsɛ ɔka kyerɛ sɛ nka wowɔ bi na de wani ɛhwɛ sɛ yɛwura wayɛ bi na ɛhyɛ mbɔ so sɛ ɛbɛduru sɛ on the 14th ɛkɔsi 18th no yɛwɔ hɔ biara so so a yɛwura de yɛyɛ ahyɛ biara no ɛso yɛma no ɛnkwatim yɛbɔbɔ mmɔden na yɛakɔfa ɛde abrɛ mu pɛpɛ sɛdeɛ ɛsɛ sɛdeɛ fata nti kɔmfoɔ usuwa kɔmfoɔ abrɛ usuwa na ɛnɛ ne bosom aba a wɔde hyire abɔ no ho a wɔreba no nti nana usuwa ɛna ɛsa ɔno so wakye abosom foforɔ taa dwumɔ taa kosua taa yaw wɔn ɛna sɛmpere ɛsɛ na mu di akyea yi nti sɛ bosom no ɛdɔ wɔn ho nti wɔn kyea na wɔn afam wɔn ho kyerɛ sɛ kyerɛ ɔdɔ ɛwɔ abosom yi ntɛm na yɛ nipa dasani mpo no sɛmpere eduru baabi a yɛyɛ ahomasoɔ nso yɛ abosom yi deɛ wɔn ebu nipa paa na wɔn nso ɛsɛ ado nipa nti wohwɛ na n'abena osuwa na ɛnɛ wɔredi agorɔ a ohunu sɛ wɔde sɛbi sekan no ato ne moma so kyerɛ sɛ wɔdi amia yɛ Asantehemaa afiri mu ti abosom nyinaa ɛdi amia ti video no kyerɛ sɛ ɛfɛ na to bo asoso na ɛhwɛ ma remfi sɛ wobɛgya wo comment wobɛ subscribe na bɛhyɛ ɛde ama Ahwe TV na sɛmpere dwasa bibia bɛbɛ biara no ɛde ayɛ ni asedade ama wo ntina na abra wo so a ɔne nana apia na ɛdi agorɔ sese yi afei hwɛ ase so a yɛwura ɔpemsoɔ sɛmpere dwasa nipa dɔm ahemfo anintina titiriw a ɔmkɔgya yɛwura ɛna no so ɛtwa ɛdi guo no a wohunu sɛ ɛtwa gu kama nipa ɛba yie na abrempɔn ne anintini ɛba so yie firi sɛ yɛwura ahweradeɛ ɛne yɛwura so hweradeɛ so deɛ a ɛkyɛ sɛ sɛmpere dwasa ɛyɛ asante nyinaa nyɛ baakofoɔ ti yɛwura sɛbi ɛne te hɔ no ti ha so nyinaa ne kyɛ sɛ aban mu mpanyimfoɔ na bi a wɔn aba so egu so ɛɛkyia wɔn gu so ɛɛkyia ti ahemfo yi wɔn nkyɛn nwie yɛ firi sɛ abere nyinaa no hene bi a ɔbɛba biara no sɛ ɔkɔma yɛwura akɔ aba na ahemfo no so ɛwɔ naano nti ɛwɔ bonkum ɛwɔ nifa efokuo yɛwɔ chidom fokuo yɛwɔ ankɔbea fokuo ɛwɔ kontiri fokuo enti no obiara ɔbɛba biara na ɔsɛ ɔkɔkyia yɛwura nti so na ahema bi afei na ɔno so efiri baabi a ofiri ɛba na sɛde na yɛbɔ gye ne so ne yɛdi ne yɔyɔyɔ ne yɛn ntumi amisa na ahema wei sɛ hefa na ɔno so efiri ti efiri hɔ a ɛgya baabi a nananom edi agorɔ no ɛhɔ asoso na ɛyie ne kɔ so nti efiri ha ne akɔfa kakra efiri ha ne akɔfa kakra ti nana poma ɛne ɛyɛ asaman gadawu saa ɛne ebisa ayɛ ɔmoma yɛte yɛ sɛ bɛrima yɛ a ɔsɛ ɛfrɛ no asaman gadawu na gadawu yi ebisa yɛ sɛ wɔba yɛ akyɛ paa yie nti ɛno ɔtutuo no ti asaman gadawu na edi agorɔ na sɛmpere dwasa na agofoma obi ani abra yɛ ɛto nwom paa yi bosom na yɛ ɛtontom no kamfo no sɛ wadi bi di ama ɛyɛ asaman kuro no ntiɛ no ɛna uhu ya etwa ɛde egu ti asaman gadawu agorɔ ɛna ɛno so uhu no asama gadawu yi ɔyɛ tete bosom a wakyɛ yie paa ti nana poma so a ɔno so kɔnfo ba ɛfrɛ nana poma ɔno so na bosom edi agorɔ saa timinua yɛnkɔ baabi deɛ po ntiaseɛ nim na nipa korɔ bɛkyɛ yɛnim no din ana yɛbisa yɛde bɛma yɛ no ɛde wɔn din ɛso ɛbɛbrɛw ɛma remfi so bɛ subscribe na abɛhyɛ bɛ like ɛde ama Ahwe TV.
abusua ti ase so hwafe na ye mampanyi ye John Dramani Mahama the excellency ono so abechia ye opumso bechia na Asantehene man dem rifa man yakọ na oni yura e bonkomo kasu se omo na omo chechire Ghana man se na enyina ye maame na Asantehema afiri mu a e wo se ye excellency John Dramani Mahama NDC nyame ono so ebepio na obema nananom akwaba na afiso momo yakọ ne dakana ti yura John Dramani Mahama ona etwaguru pia ohere e Ghana yi ma ye nemo muska na mo hwese munni emfama ye ti Ashanti regional minister onzo so na onzo so echia na Asantehene Ashanti regional minister benyini no mo friend no TikTok minister no nso onye TikTok minister ye afasi edu ketia honorable asi edu ketia onso na echia yewura no na se tutu abebi opimso na be mai onso na ye se kutu se bam nyamode ni bia onso na ene odi agora odi adencheche edema Asantehemaa Ghana mai na onso so sebe ne nana ne maame na ade nyina na Asantehemaa ewu ti onso so se kutu se bam no beso ye bi wa ha ti anu akonfo so ewu ha bebre a agudi a omudie no nya agoro ketwa nanom edi agoro ha pa yi kama pa se wani se o ka kire ti abusua munjibre na monhwe na face so wa subscribe ma remfi so be like e dey amame like for mame na ja o comment so eto ho ye wonti ase ne de e ha wo video imu biara ye mpo ankoyie biara betide e ho comment abeto ama da foforo no ye nye bio e ma ran ho anase ma wo ye won hyew se prayers a odi bibi eba o tro bibi a ankoyie a ebi a mbefu abi israel ye ankoyie o video bia no modern se obetro so da foforo ye nye bio afi ha so hwa ye Katankrachi na no so announce de sebe nananom so aba so ekochia yewura na yewura so sebe amakosa koma yewura dakra ene dem difa ti nana to serebo munyina no o se omkoma yewura dakra ne ade dem so mo ete ho dadade ene yewura betena ase na Asantehema mmere mu no upanyini bia ebeto kura na wo so sorry na o ma na kwa aba na obusa na kwa so enti hwa o nananom ene wo ho a mo se sorry e ma yewura dakra ene dem rifa ti Asantehema mmere ne amane de enokure ni efe yie na wunya bre na wo se obesua Asante sem obesua Asantehema mmere Asantehema bakosem dia efe pa yie ti hai wo hwa ha afi ena na to serebo so yewura be pigya ni mu nti oso ochia no na yewura etimi epigya ni mu nti na to serebo ha wo hwa afi na yewura pese o pigya ni mu na wonko fi ne enwinadwo ti ubia ni yewura edi nkra ti yewura ka chense obema ye kofie o se ane nana be kofie ti se kutu se bam nyaodi ni bia onni gusu a asusu no odi adencheche na odi agoropa yi abusua video yi ayede brew yi e de free and share TV so na de buy ma review se obeja comment na be like ade amaye se wan hu ye bio a na kire se me praduasa ye do ebesi ha ti ya sorry fi ha no ye ko tinana tano konfo tano fu nyina apanyini ono ena sempreduasa oko ti abusua suma kwa no so asori a oko ye do besi a wanti enke biwa na ya kra bye bye.